It's official. DLFM 106.9. Yamamo akwaba. Tumikande share yen ewo Facebook no so na finsi YouTube na kasebo no yamfa emunchire mu ensomum. Yansha kasebo na se FM free atoymentemu takwa. Na make say inipa bebro ahanum 500 etumi ekofa abo ehye wore monsem efa akode ka ho ekoto de share insayem police station no watakwa ewana no wukwa de twamin echire mo mususu se owura bi etimi acheche nimpa mienu eya moya mo franketwa edomu dwane akoto adunti takwa insayem police station fo mo de anyemu na mo fa mo eye sa nipa bonofo no enhyem lantewa no ensem na enka na echire mu sem enam sa basabasa ye koso ewo police station wo mo nti no enam so nipa makoma nson eprepre a wo mapra no emu edin ye pa echire to mo maden na posifo no entimi nya nipa bonofo a enkokofa mofra mienu so kwakoto adie no wo mu rizi wo no ma wo no na wo mankasa ento sa nipa kro no eso wirem na nkrata Western Central Regional Police Command edeba monte so chirim se meke se de adwebro atumi aba emayi atumato na nso mu chirim se ede mebu no bomoden atumi kosi takrade ana afi so takwa kwantempon no ebe bomoden akofa akatai ekoto kwanim ekotwagya de tumu esisi kwan na ne senti emahyen mienu enyinada etumi sese ya akwa ya hosem ede ma de hia won motakwa ene ne potem wo bomoden esa twagya ede to takwa nsayem police station ni baabi etumi hyehye no ena no senti moto ahodo a eye aposifu ache ede akokosisi takwa nsayem aposifu atraye no mebu no hwedin tumi twagya ede to ne nyinadem ehye ne dwerabre ya ene susu akwa hosem yipam na nkrata aposifu de babonten endrata na eye wata na wona mu kirem sem Assistant Superintendent of Police Beatrice Texan on the head of Public Affairs Unit at the Western Central Region. Chirema, a number basabasaya course won't in Pamaku 15. Moya mema, or Madame of Ram, you know, about Takwan Swayam Police Station. Eba catcher on Mr. Mofrano, Balquanian Fianum, Balquan Swayam Finshanon song, or much let me say, or be any day at the Sule Mosisi, when young Finshanon, Edunum 25 years. Now much lema, and my from you know, our from about quite infinitianum, never considered infinitian, and I'm baby a moko. And a cratchy friend, Mr. Moe, Momra, and I'll catch what I must say. Money me, or Mr. Debbie, and a winning. Me was Sikapa, Monica Cransham, Monsasana, Munko Jam Hassing. And now, cratchy bit tiny son who said Debbie. A branch and the ding, Eddie Sule Moses say, Bonaba the trim. Why a kidnapper, or by some bomb of Fraway, no cotton one mudinti, or Mom Prison Momadia Coso, the purchase secretary. Na wone kwadam ayato kwansayem eposifo na no ana posifo hwehwe emofra ne nsem no mbisa emofra ne se na de omukan no kro na mo se yes eye no kre ifisem la yeda ye ho ayekọ no ena krachi eka kire se de bi o ma ye nko ena oso yemu se nko de adwane ena kan bi atememfo beboa ya mba modin abeji yen efri krachi nsem na no ena ade hye mo takwa nsabiem kaka kire posifo ne se de bi wo mo se body teni abrante na so yanyemu ni posifo Ghana posifo yanyemu ni mo beji sika gya no munyini ma yen ne ne yen fa ne nko ne yen koto so wire ne yen kwa bro ne nku no visa sabi o ma yetemu no se de ne nipa bonfo dos ne jamwa post service de mbagi sikanti yempene ene mbatia ne se ye yenko ye yenko ne mbabunu kwaje ma ekwahye takwanso yen post station bombo ne akototo abode papa posifo ne bitire ho bombo de twaja de tu motor backsim esan so hyehye posifo ne dan ne bia in fact posifo ne cars ne bia nso sese ya ekwaya ho semi yipam de matakwa ensayem eye police station no make say no bomodin Ephraim eye police reinforcement ebaye and afin so asrafo me chem true person eba ho no bomodin abeboye e ma dwebro eba ya dom nyinada etumi dwane ye ekwa won mafiem nanam de si yenti nipa pi no mo pra no bebre na eye makomako nan eye temamufo and afin so police no bi pra ya make say no wo de bia kopie mu e wotakwa nsayem abanya de sabia wo mje ayre ho a make say nso ba kon so pra wa peremu odi ntimi make say no ayade a odam Efian Kwanta Regional Hospital takrade a oje ayarehwe na meke se de owura ne den ede eye Sure Moses no ede perform body transfer no ede afri to konsayem aban eye police station de afri no ma meke se no oda eye takwa regional headquarters ho no na meke se krachi wata emperifo transfer hwemu ade afa kwen fa so a enkokokoto ne pam yinu ede a akwakwageta to konsayem na ba Facebook no so a
DLFM 106.9 the video na to sutu ba benya bi ne wahwa ahomete pa ba hwe nipa makoma na ya paper na moto ne de se de mo ahyehye no awie se makuna do sa sikapa de asi ni watakwa no so eno no eja ne de Ghana fo ne se ye mfa jamfa anya hwe o eja hye mo hye police station na moto back ye de bi ja de atum ne ye hye no Sasa Ghana ye dija ne di agro ese na ye dija na nam ye fra ya soja ye dija na nam enti utu me kana ba Facebook no so a eye DLFM 106.9 na ye de video na to sudu ba beja bi no wahwe bra ba hwe o se de moto no bi ahye pa na police station na domi agye ho no mu se ma do mo efa bo e de papa police fo pampam ahye police station ni bi asan access police fo ne cars akodo mo de ko petrol ni bi say ja hye ndia ye new normal be sia ya bo awdom 1983 ya beto so mo se ja hye bi ko so 1983 bi na esi Ghana ha bio no ya mfa ja hye anya hwe kuro yim enti alo hesama efri takwa ba no eno so nkyiremu ene ye de asomo awiai Yantoa kasebone so na eja atokwa pon eye nursing training college no west na fo eye South District nim ewa Hafo Mountain nim na abra ye dum jakuo no eba so mo ba be so eja na no na chese school fo na we se ombomodin apɛ baabi a ombetimi edi omuti afasa ne ebe ye eja no entimi emprawom anampo se emfa susanso boni bia emfa embrewom na mpenifo mo school edi tudwa echiemu se eyade ombomodin aye hwehwemu edi afa kwan ye fa so eja no etimi eto ye nursing training college mo hono mesan sesesi ane de enya de a omunim de nam suntu eja no etimi eto honom na esa eja eno to school ni mu nta school fo no ene achechefo wo honom no ehu abom ye papa na mo sre ye local security fo sanso na dum jakuo ni so mo mo na nye ntieti a osa ne be ya bibia ni a ombetimi abeso ano ede amawom fire here fire there enane nansa eja hye ewo bibia ni sehwi anwia so bekwai endrada Santasi runabout China City Mall eja dem yamfa pin dwie bampo yamfa bia mfrim ene nenso kwapon nursing training eja dem tututu no pa ya eja dem na video na once omo yiji omo bags ni ade because omo hwe ni ya book kranya de ombefa ya besre modie montu mirika na mommra Facebook no so DLFM 106.9 ne de ye ken momfo mani ko tua wisie mehwe bi efri say eniama ekoso no ehu papa pa gyahye ne de zizie de ewo mu no zede medi kan kaye na no esim se 1983 de na bi efempem du nko no eduowotwe enkro eduowotwe miensem 1983 de ne sisi ye na am se no an ye wura mu no fire here ene ye fire there ejane se hye na ehye obi ense nso mfansi na bodwe se ho wate na ehu pa se de yekoso no medi yakonu nsuom dada nte tomu a enhye mede anum mede anum memfansi humpo na abehye ahu se de eja na ye sisi ne ye besere pa ha adwen te ye besere na monye bibi mfa ho yanto akasebon se mbonfa nwura mu ewa sentimental na assembly member edema de hia wonom wo manso takurase ewa manse south mensiri mu ne den edonum nyam foto america bonsu abodwuma bapa akwakwaya doye kese pam de kwakoma aya ayarsabia ewo ne potem se ne yenkopon ya adoma emeboa na pomuden entumi fantoma pa enfrefrefri se akadia pi na na sabia hodo a ewo eye manso takurase ne potem no wonum enya bi na achade ode koye no ebo maden sombo 320,000 Ghana cedis ebi won papa ode koye a ekwaboa pa titisikam 3.2 billion ede akwaboa mamkese apomuden ebe kon kane ewo eye sabe makoma enum ewo adehia mowo manso takurase ne potem na okoye no dwumade ne todwa ewo manso takurase a ma adehia na adehia mmomode ye dwumaden ehwese apomuden be kon kan ewo manso takurase ne potem omaniji papa adehia ni pinso akanfo no minyamfo Dominic Bonsu se oni minyamfo de waye yentansi o assembly member mponi na be ya MP obeye dwumaden pam we etese we no apotroka na benya V8 adem waye ade pa yakopon onhyira opise sabi watumi adwene nipa ho na wadwene se sabi enipa nkwa ehia pante wo mode yakọ boma pomuden ba be kon kane na dwumaden ni todwa no okọ no ne ma de koye ne do so pam the medical supplies ahodo pina de koya bebre na ebi eya delivery bed empa ema beda so kama pam sebere ya mo wo a mo ho enha mo kra mo ho ha mo eya thermometer guns ebi koye blood pressure machines wheelchairs ekoye drip stands ekobi
stretches ebi koye baby skills world screens and of television set nyina koya mbamo mani akwa kama dia boapam ni nyina Dominic Bonsu de bi koye na onimnyamfo Dominic Bonsu je omla oche mre na oni DL kasebo twetwe nkoma ya na musi na otonkra edi free asante mentemum me wofa ase Samuel ofuribot twetwe koma na ochirim say in fact edum pempenso obi a mpenifo amamada ye adwuma awo apomuden ala sabia no in fact obo hiamwa akadie pii omo nsanka eba ne sana omo adwuma omo ye no eya to sinti we na share ne ba anase share ne kura bo no homoden a ekotu sana mo we ebeboa ma ala sabia we etimi akonka na wo kirema edum pempenso aga na fui abankuto nsantumi nkata Yakopon ni da abantumi mmoa ga na nyina ne senti enkankura mo obi Yakopon ya adom no to mo ne ska kraba mmotoma mo wade na nyina yenkoboa na ala sabia ene mmea ahodo a omo wa ala sabia ahodo a omo ni akade ne nyina yemmoa na ala sabia no entumi fa ntumi afam fura na mo na de hye nso a yakwa ala sabia no yapo muden entumi konkan ofa mayen ngakra no fatu ye won se ye beboaboa nipa enum le ade a nipa bia benya so mfaso head una so ye hwan dako sampai obeda so bi enti adwempa ewom se nipa ho ebeton ne nipa e ba ko hwe ni mpom no wonya ba papa ada ne wonya materials papa na equipment papa yeti na use die aboa enti na ma me dis anomai e ba se me de ba bedon state 22 head facilities and 3 private hospitals na ye 25 head facilities what district obi abenya ne de enti na ma me yes dumadi e de boa de meka nyina ne se the maintenance culture ya nenye enti yenhwe enoma ne so yi se ne yenhwe so yi sa ne ben kaleji amanfo amomdi bi abere asa so ababe ka ho enoma ne don so yi pa check ye no next can bro 320,000 that's 3.2 billion and ya use e de ama use de atosa no me hospital best any delivery best any wash feed any baby ski any TV set any normal baby ene muuni DLFM 106.9 Satia nyina nyepe entine ene yewo akina be yubi entine se akonya na ba na wafa so na de aboa nipa na de boa nipa wa boa society so oboa nipa ba akopɛ na onyanko a nipa mpempem ene depend on no se nipa no so ho beto de meka nyina ne se ene so ade hu bebre na yede ewo ho na ade nchen a unim de ewo ni enti se ne yeyi as time goes on no emoa bi e wo ho se me yebi a meye me ne mo ka se school for beto me ne mo se be mo ko jana bia pra ebi ni ho etimi amidi musika esi toilet facility nice one here where to ya almost start here pra 2 weeks ni ezo material lentil enti trese enye program nko a na emo project so wa masa so atachi ayeye as time goes on de bedo bia no de be de ade e de aboa eni a woti yeyi aya sambre member e de ma de sha wonom wo manso takurase eno no wa Manchester South mensinimo de den do nyamfo Dominic Bonsu ena wote nini nenu achi ena opanipa okopie mum ewa Manchester South mensinimo no ena da apomuden anom mekire Mr. Ofosu Kwabi Nasas bon homoden a ekasaye ne wokire mu in fact ana mompa onumnyamfo Dominic Bonsu atu no ayade ehye nkran pa efise du ba bia wonum hia akade papa boa ema pomuden abomode afantoma pa de afura nanso du ba bia na omotwe ma te se hwenu hwe no omunyamwa ne senti anamontu a onumnyamfo atu beboa pa ma pomuden atuma afantoma pa de afura wa Manchester South mensinim no kirema ankwankura mutu bia ben mu akakra hye mata so mmaboa efise sabe ba ko fonsa entimi nkatanya miani na wo kirema ade ba ko atete wano pa ompotem hono mo no titiru eye dan omunya ba bi mfo mutire nto edan boy den papa wa Manchester South wano mokura sina sentiment am kumase eden pam na wo kirema ade ba ko nsa tete wano mo no eye sabe akromfo omo apo adwuma mo kofe na akromfo tata papa wa mani so mo kirema se nansempo wamo nurse ni ba ko se da mo sibisi bra mo no kan to fom papa no so na ha adwen ye panti ahumba mo nsem so mo nyere wa Manchester South na mo na pomuden no enfa ntoma pa enfemfra ye 25 facilities nemo dia braye no 50 beds any mattresses wheelchair ka ho thermometer oximeter ni nyina ka ho any enema ko bebrebe ye de baya adwuma ama enfaso aba ama mansoman na hu sampa ade a na bode maaye no wanfa amafa na faso aba ama manso man video bias challenges no there edosun one accommodation staff ndano ensuyen kakra wonso a ne boarding papa ahase dan bokra edin si kumase
Inti staff no ba omuntra na omko. Tienu ye pa emi challenge. Na fi ham Roberts no sli ya employ. Na sha me sa ba ko ba office. Obi Fiam Roberts. Obi isi kura o admission. Omu bitie tia no so. Tienu si ye challenge. E kwan de se ni obi anim. Ye kwan bet omu gusu a omu eye. Pa no staff and accommodation and security. Ya makase ye be ahwe ni yi dada nya ye ni wo mu bedi sa wo so ye be call rounds after mpa say obehwe ni yi na ba na manfaso aba team omufo no ti behwe ni yi pa ai ye behwe ni yi pa eni a wuti yo no ena ye kwankyerefo pani a oda apomuden ano awa Manchester South mensin no emum ne den edim Mr. Ofusu Kwabi ena wote ne nkan na eno anso hɔ a ena opani pa no ukopie mu awa Manchester South mensin ni mu an ono ena ye wondom district planning officer ne den ede onim nyamfo kwaku abone dodo abonam na ne se osama ebo modia pie mu bim ena district assembly Mr. Yaw opoku omunyina kopie mu adwumade ne konkan no ena senior man ne den ede kwaku abone osama chirim sana montu a openi petri eye pa bebo pa pomuden afantoma pa de afura wa Manchester South mensin nim ade se de waye no sombo pa enye obi bia na nyame to ne sema obeye sei nti ade fefe a waye de aboa mansoman ebo mpa se nyankopon so nkoso anhira no se do ne bre bia obetini aboa yen ama yenso yakoni abadie no ahoden pa wo nkwane ahoden a na wo ade nyina nti ade a menu aye de sombo pa na ye nyina nso ye mfa mpa bonta na chi se ade nto ne nkwanem ne wanhira no akwa ya ne ha adwen no so wo bebre ho na ode ade ama obi na ade be chimko na ade no eda efom ebasa ni parokra no ne kon no se obeye biem awade ma no hwe ni ya onim se oda achi ode bi kan ho a obeyere ho ayede ahwe ni nti ye besere o se ade o mun sa kan o mun hwe ni na ye ntimi fa mo ya yarefo no ho ba de me efutu ametu o mun ye no kre am se madam fo no bebi a me ni bedi nkomo no me ka kire no because me taye o hwe agro suma ne ma wo mi ta atoma wo mo kubetes ne ade nyina nti da bia me ni di nkomo ka kire nse nyame bo no to nsema onso hwe na mo brofo no na onso ye bibu a wo mo na eme depa eme ni gise asoma me ka kire no nso no ahwe na waye nti me bompa ye me de kra de che me de no kra di o ya de e bona baso pa o ya de ai ba ku din wo fatana ya na fatana akono enti wa ya de pa papa me bona baso pam na ene a wuti ye openi pa ne den ede Mr. Kwaku abone adodo na efre ni se Osama na ma ne boyi ya ma ne boni Samuel Ofoli Boaten ene difiri Asante Mantemo ebesom yen Yentoa Kasiebone so na MC edi match manwe bieja South eye honorable wisdom osaibu ama afa aban ni dwumedi ompese omudi edebo eye person with disability so akoya adoye ede eye wheelchair sanso ana freezers eye fufu pounding machine ni bi any scam betimi ede ahye dwuma bi ase sanso no de laptop ene niema ehia ede kan ho ede koma eye persons with disabilities a eno ewo na batuo impesua ne so se ne be ye obeboa na omunso mabrabo mu nu niema mu etimi ayemre ede ama wom na we kaya 3% allocation enu free district assemblies eye common fund nim no modi ama eye persons with disabilities eno efam akwan so na yade a honorable wisdom ekasa na ochemu so momodi ano mo hwe niema ni su ye na emomo nkonkoton niema no emfe nkwaji skesa ansa niema no modi abre wom no so mo hwe su ye adachi bi na betimi nso so no etimi aboa wom no de aside piese nso edema eye omampani John Dramani Mahama so abehebo se ye mfimpi mienu ni aduonu nsia ni mo bebo modin a ye disability fan no e de free 3% e de akọ 5% esan say so bomodi ade kọ 5% a ebebo mu ye papa din sem say e de tujwa diye nyina ayese yenuanom a bibi nti omadidam na omusidiye nyina ayese yenuanom a bibi nti omadidam na omusika kakra wa ko masika eye Ghana ban edeba eye bosome miensa bia no bosome insia de na ba ebe kan second quarter first and second na eba no musika na omunya aye no nane committee a omoda sa so ye no eye nsisi
eyi onum binom a bi behia sɛ ɔsɛ mo fridge a ɔmo de beto nsu bi behia ɛyɛ fufuo machine a de wo fufuo bi behia laptop bi behia wheelchair ebi so behia sika nkasa yɛde check ɛna amo nti ɛno ɛna na yɛbɛhyiaeɛ ɛde saa afɛfɛdeɛ a ɛnam ɔmampanyini so ma ɛnsa ka akɔmɔ fan no ɔmo kyɛfa wɔ mu no ɛde fa so ɛyɛ ɔmo ayɛdeɛ wei ɛnɛ ti sɛ na mu yɛ sɛ nyinaa ahyia mu ana yɛ nuanom a biribi nti ɔmo adi dɛm ɛna ma ɛnɛ yɛde ɔmo so akyɛdeɛ ɛde ɛma ɔmo nuanom a na ɔmo nsa aka ɛyɛ check sɛ ɛyɛ fridge sɛ ɛyɛ fufu panding machine sɛ ɛyɛ laptop deɛ mɛka kyerɛ ɔmo nyinaa ne sɛ obi ahwɛ so yi ɛnyɛ adeɛ sɛ obi a onya fridge na yɛde fridge no ba adeɛ bɛkye na watɔn wotɔn a ɛmfa so obi amrɛ na mmom sɛ fridge ni si hɔ na ɔdidi dwumadi a ɛbɛboa ma ɔso asetena mu akɔnkan ɛne yɛ a wotii yei ɛyɛ honorable wisdom ɔsɛe buama ɔno ana ɛyɛ MC ɛde ma atwumanwe biagya ɛyɛ south na ɛno akyi ana ɔmo nya ɛyɛ adɔyɛ ne so mfasoɔ nso ɛde aseda PAC ɛde ma MC so abɔ mmɔden a ɛtumi abɛyɛ ɔmo adɔyɛ kɛseɛ san so ana aseda ne bi nso ɛrekɔ ama Ghana aban DLFM 106.9. ɛne a wotii yei ɛyɛ sɛbi ɔmo a ɔmadi dɛm ɛwɔ atwumanwe biagya south ana ɔmo de aseda ɛde ma MC ɛfa adɔyɛ a ɔbɛyɛ ɛde ma wɔm na manibo yɛn nsɛm twerɛni Barbara Kranten ana de bɛsom yɛn yɛnto akaseɛbɔ no so na ne yɛ firi asantement de nda kyerɛ mum ɛwɔ finfin mantan mekyerɛ Central Region na meka sɛ ɛyɛ God's Coming Kingdom Foundation for wɔnom yɛ adwumaku a ɛnhyɛ aban aseɛ kwasi bɔ no bɛka ne sɛ non-governmental organization NGO foɔ ɛtim ɛkɔ akɔyɛ adɔyɛ ɛde ama Good Shepherd Orphanage Home ɛno no wɔ Kasoa Ɔfankɔ ɛwɔ finfin mantan mu Central Region na nneɛma ahodoɔ ɔmo de kɔɔyɛ no ebi ɛyɛ ɛmo no bag no maako and 4 bags of rice tomato paste deɛ dodoɔ na akɔyɛ and a tin of milk mmɔfra bɛtwa ɔmo anum ɛna afei nso sugar na sikyire ɛneɛ angwa yɛde no anuane bi ka ho bi pam ɛna afei nso bags of pure water Lumba nso pa ka ho ɛdɔɔso pam na nema ahodoɔ a mmɔfra yi ɛkɔ agyanabea no bɛsiesie ɔmo kwasi bɔ no bɛka ne sɛ toiletries bebree na ka ho a akadeɛ pii na ka ho a ɛyɛ God's Coming Kingdom Foundation for akwaya atoye ediama Good Shepherd Orphanage Home a eno wakaso Ofankɔ a ɛwɔ finfi matenum na mna dwumade ne kɔso no ɛna God's Coming Kingdom Foundation penifo kyirim sɛ wei ɛyɛ ka ɔmo dwumade ɔmo di a ɛsɛn sɛ dwumade na ɔmo di na dum pɛmpɛn so asɛbe ɔmo nya nipa ho mfaso nti ɔmo ntumi ntena ase ma sɛbe Ghana mɔfra a wɔmo ɛyɛ nyanka ɔmo ni ahwɛfo ɛhwɛ wɔnom ɔmo ni awofo ɛba ne sɛ asɛbe ɔmo kɔn de me na ɔmo kwada saa na twede yampɔn Nyankopɔn so adwuma ɔka sɛ sɛbe yɛnkwankɔhwɛ akunafo ne nyanka no na ɛsambam ɛba ne sɛ mmoakram na mu kyerɛm sɛ mpɛ sɛ mofa kwanya wesu aboa mmɔfra ase tenam ɛyɛ kama pa na mmɔfra ne tumegye pam na Solomon Nyako Abronoma ɔno na yɛ Chief Executive Officer ɛde ma ekui na wɔkyerɛm sɛ in fact adamoto mu tuo no wɔn pɛ sɛ ɔmoboa na sɛ be nipa se tenam ɛyɛ kama sɛ Nyankopɔn aka sɛ sɛ be twede mpɔ Nyankopɔn ɔbɛboa nipa ɔde fa nipa so ɔntumi free heaven bɛboa nipa nti ɛna ka we mmɔde atu sa na mɔwei ɛkɔkɔbɔ ade hyem na ma ɔgye mmerɛ na ɔne deɛ na musimi a ɔtu nkra edi free kyɛsɛn yɛ apie mantam me wɔ fa sɛ ne denden kontini kofia wɔtwetwe nkɔma na wɔkyerɛm sɛ in fact na ni agye pado yɛ mo ayi no ɛbɛboa pa ma mmɔfra na sɛbe wɔn yɛ less privilege wɔn no sɛbe wɔn to wɔn akyi a wɔn hu obia ka prɛ ɛni fie abusuafo yi wɔn mama ma akɔda ngyan kefiri bɛboa wɔn so wɔn anigye atumi ahyɛ wɔn afro mu ma ɔkyerɛm a wɔyi ensi wɔn bɛkɔ so aboa adehye mu ni bi na boa Ghana nso wɔn a wɔn to wɔn nsa ensu bi so no wɔn nyina enyamoa ɔfa kwanya we so akyerɛ mi sɛ mokɔhwɛ mmɔfra ndɛbrɛ wɔn deda no in fact na nkɔ nka ne baabi wɔn deda ne nyɛ nti wɔbɛboa mmɔfra no anigye kakra tumi aba fie ɔfa kwanya we so ɛde adesrɛ ɛde to Ghana man nyina nim sɛ
Yen nyina yen kamwom ne yem won yanka fie sabi yen nyina yem wa no man punto ne kankro no baakofo ntumi nye Ghana man peni in fact oye baakofo ontumi mo ne nyina nkobo ne yanka fie ahodo o man Ghana mu ne yemwa na wo mo so sabi wo mo nsa enso mo choni sem sei eto yen sem training contain ku fie obo enim ni nyina ye se wunni fama ne tema honhom a ntumi nya adoye ni nyina begina se sinyam ni nyina ye se wunni fama ne tema honhom a ntumi nya adoye ni nyina begina se sinyankopon ma tema ne nya sa tema ne fama honhom na wotrewa ontaba mu nyese bi enye skam ne buso da bi ye free kakra ye wom ana nipa nya de wonya mu ne buso 106.9 da bi kakra na wo no wuyi bia eno mu isra wo so ana de wo bebrebe nsusu yi a eno so isra wo so ne mo ya na nka ye pene se ye God's Coming Kingdom Foundation members ye pene se wo de kakra na wo no wuyi bia eno insira woso isa sa omo ekoye omo daye ni mu bia asa nipa no obompa ye ma foundation na inya impact wo yeso wasembusa obisa anu yam de ba Go Shepherd Foundation offering go buy ye de emo ni anwa na asichire tea roll tin tomatoes milo biscuit na insuo se enema enkwala no betimi di adidie na ebo ano de buy ni omo de be yomu iPad ma no betimi omo coffee bi sisi omo ni nyina na de buy de be bo se na wu ya no mo a achede kakra de buy de be so maso no da asimisa we na me hwesa de bebre me enuanom amwo atiti ni bench ya mutie Solomon me ne the members foundation members yanko aye ntimi nya adwuma no nti wo yi taku na wo yi simpo a yakabo mu a ebitim dia adwuma na ma na yi nti enuanom na mo hwe mutie me ba bia wo bia ehia obi a mo a mo so ya asene isan say adwuma nyankopɔ de ama ye adwuma pa na ehia sika ehia public ni nyina mo a esere mo a ebi ansa na eba ofere yi omi sika ne de ba be ye ni sika nketi mi ma enokura pa se mu hia sika Ibiza doye we no se wantumi ensinkete a wontumi nko okun we da eni a wuti ye no ena ye chief executive officer edema God's Coming Kingdom Foundation ne den ede Mr. Solomon Nyako Abranomam na ne kwakra mu no ena Reverend ni Mako Boaten ono ena yo pani pa no ena da Good Shepherd Orphanage Home no anom oja chede no de nase akese pam Edema God's Coming Kingdom Foundation for so my adio ade amaye twidi ampanyankopon okonhyira so ne wanhyira ma ompene kure fi sem de amaye nyankopon so ade pa ne manyankopon okonhyira so a onhyira mo pam na ofa kwanya wesi kyerem se adoya ne nsa kan be wo papa mo fana se tirem aye de pa ma wonom ofa na tiwom so atimi akonkoden ahwema Ghana ade hia wonom awofa wagya wonom so enya papa atimi atena nya biadi na omo so nkwana awore wasase so ode adesere de to Ghana fo nyina nim se de aduro in fact ba kofo nsa entumi kata ya mianim ana mompa na mpanifo atwi Ghana ne awuti a wusukotu bi ene NGOs adwumaku anhya abanya se ankura kakra hye mato se maboa na eye Good Shepherd Orphanage Home no one form to mapa enfefo ne sabe wonyonko da ene oda ene day near God's Kingdom Foundation abaye no ebro adwene ntia ene day near God's Kingdom Foundation abaye no ebro adwene ntia so to be ho na antibeki frame say organization ya ede NGO bi ba besra ye ene day tina ye wo enimu panya ye hwe wo omo bae no enyema omo di aba no emu esichire tomatoes angwa milo ne biscuit niema omo di abres ye fa hwe mofra no tese eya jire kese ade kese papa na Kingdom Foundation abaye dia Good Shepherd Orphanage timi am ye kwankyerɛ fo megina ho sɛ nyankopɔn hyira wo na metimi aka no na ompagya foundation no na nya kese na nkoso nya kese pa da director da no hye wo sa King Solomon na me hyira no na ne botae bi odi esi ne so sɛ obɛboa nye yi hye ne ndankanko na ema obɛboa nipa nyina wo mu hia mmoa no obɛboa wo nyankopɔn ɔma ne nyinkyɛ ema ho sika na ahoɔden a ɔde bɛyɛ saa no because ayesa na ama ayensra eso ede ama no ka se me o se ne oye nyina ompe sika ompe bibia nje fi obia ho na mo se na ebe ya nyankopon ahendie ebe ya ne dia na ne se waba ya ba Good Shepherd Orphanage ahendie na ya ne dia dada ti nyankopon onhyira no pa na ama nya oye bia so nyame mani ensi ne ye mfe ma no eni a oti ye no ono ena ye pani pa oda Good Shepherd Orphanage ano ewo Kaswa finfe mantenim ofanko ne den e de Reverend Inimako Boaten na mane boy yensem twireni kontehene kofi obo ene de ebesom yen Yentoa kasiabone so na Ghana Revenue Authority for the nsema betudwa HM so mo pilot eye online any e-commerce eye revenue mobilization system a eno ebe boa no man Ghana mo tax net no emu atimi atre
na mpanifo echiema ya de a ombefa befo kwan so atimi ahwe ye online business ni na ene omo hye ase no sane ebeye no beboa ma omatimi atrack ne ekoso wo honom sane ebeye a eto no ombetimi agege ade afri eye platform bi te say no saa so no modern some way editudwa e wa bra omokosra ye minister of state oye on ye in charge of public sector reforms eye Lydia Lamisi eye akanvariba ana eye commissioner general edema Ghana revenue authority eye Anthony Sapon editudwa no chemu say sa system foforo ye omode be no beboa mo ye pa mo matimi attrack eye online businesses na no chema ya dia enche ye obubobu sum ne de tosu enum no ombela nche ye modified taxation model no beboa wom amomatimi enya eye to no e de free eye sector bisa so no mu chema eye businesses ahodo munya eye 500,000 eye Ghana cedis no tax omu betua eye 3% pen no mu hwe nim say sa system foforo we ebetimi aboa wo modern sem say editudwa. Other area is also the informal sector. We've talked about it a lot in this country. That it contributes about 30% of GDP, but it really captures about 70% of of the businesses. So that will mean that if you take about 30 million, and we are even saying 50% are in the informal sector, that is huge. So in 2 weeks' time, we are launching what we call modified taxation. So this is targeted at the informal sector, and it's already in our laws, and the implementation is what we are trying to kick. So that modified taxation is anchored on principles of convenience, simplicity for the taxpayer who is not complex, and that is our informal sector. So if you earn not more than $500,000, you fall in this category. If your annual income is not more than $500,000 as an individual business, not employees, so those of us here will not qualify because we are on government payroll. But if you are self-employed, sole proprietor or individual working, and your income is not more than $500,000 in a year, then the taxation we are bringing is that you pay 3% of whatever you earn, and that makes it DLFM so if somebody earns, let's say 200,000, then the tax you pay on that 200 is 6,000 Ghana cedis. Eni ya uti ye Anthony Sapon no ana ye Commissioner General Edema Ghana Revenue Authority. We ina ye nyina we swe na ye kenka madwe kire ne bi a modiaba e wo WhatsApp na afi Facebook no so no emfa enso wona ye monwura mu wo Facebook no so a piaga e de aba no chimzisia de in fact Ghana de tisia de Enquiries o ya san ya chipa na ya so ya shepam odi free achem asafo na junior purpose de aba no say good afternoon dear mall fire ejetuato buruburu sa na de abam na etom have e de aba no say guys please na me sa kwa we no kofia yi ni free so ma me wate aha na abeton wo banda dola ya jewaje de aba no say hey so sad good afternoon Sammy B na Adjoa Agyei Sikapa ohwe live edi free Christian village achimwota o kiremandra ejada ha edaha ha na na so jasa ahede a na ehu pa wo mai mu de mai pam fire here fire there na presra o say edi aba na o say good afternoon ohwe live edi free osu me wo fa say presra o say ka kira de hia mu osu say me chiachi mu nyina mate so bia ho ye dem na Abbas Austin 49 na amansie pramire no ana wo kire me say fire hey Ghana Ewrade hu ye mobo 49 na nie Tama West no de aba no o kire ma say de gya ne tata ne ze de obi anam kura no osuro aduru mi so ana nsem Ghana fo bi se bisa nti ehu pam adwenkyere ma de aba no na ma bone tew e de asem no na wo fa se bi de atoa me wo WhatsApp no so o say good okay message na bante me sugar dia nti je oba no abekan ma watem kasebon ye nyina we su na yem fancy e wo mra yem papa t-shirt na ya de bekwa ye ni so ya sene da fin so Lumba super pa ba bonten a Ghana for insiniform gram akono say sachet na fin so bottle one akono pa beje wo de eso ya sene no ya de nyina esi kasebon mu semufo no eya maize mebel ntwene se mu ede ema yem champion tela de ekopie mu wo Facebook and fi YouTube makasebo no winya bi ehweye DJ Zigibi Mr Samara kwa etinchim efide ne fruma esom ya wi makasebo no emu da hokro gen ne mra ne amande bono no ye Ozigios ene bo ayem
akenkan fo ye sinkunya besoma we ne ye mienu edi amegye so eye wofa Nhyiraba Kwadwo Sammy B mene Adjoa Agyei Sikapa ya kwe hwana eba Nana Adjoa Silky one hwan sexy journalist na afei kwame afu mo mrane eye de anya achire mo hine no aya wokọ dwokwa ne mpotema ye fe ne bua mponsem nana aya afa ka ho ehia ne pa bua ponsem nana wono wo firi nkonwa fie oye de hye pa enya mwanwa se de tiri hu insa dan ninwi unse wo nkonwa fie ta yi utire ho na ye tafeta unse unse dan ninwi sa ana ho oninwi so unse wafu 55 na de tiri hu ya bebrepe wakwahye se yimi wafa asa akwa ba akwan na nse de okwahye bi se wodi mo no bigger quiz so unse kwam ya fuma nya 55 na tiri hu na bebrepe so wakofa wakwesua bigger quiz ente sa de a ofiri nkonwa fie ma ne tiri hu mfuda na Adjoa Sikide in fact Ghana fo nim sade ote dada ohuru woso no wapete okofo no waba otomrosie tuntum so owio obegye akwanwa na eda ben lefia enti dwuma de ben na da so enkai den enti mu amade hye firi mesra mu ada ekire din ene yakwa akofa funu na kofie na momnyom ne de yebebo no ya momnkofa mu no nko efie honom na momon konwa kama ntenase bokoro na momfa radio no mummie mu mo de mon kan kire akono bebo nyom ne se wonfa ne machine into DLFM keke wonfa ma na Adjoa na Adjoa mu ku ha monyom ne firi ha ma mo wate esu no nso nyama de na Adjoa na pamfo sexy besu kwame afum esu de onfa ni agro obesu ni nyina ma monko ha obi ankwese musika munya ni nyina ma yen yenya adwuma na ma wo na dwuma de ba ko bi wo mu a emu ada pa ye friend said dem eba na ba atekwan so anaya den faudi ni bra ne enchechire mu kama emfa mom na Adjoa yo bi onfa ne fans ni agro bonamra ne na yenko achire mu hima fifi mu hima enkeche hima radio mu ya santi Michael Jackson papa no and asem wo fast na waye homodwe waye troka se ne ye weekend ti se waye homodwe sa no echire bibi pam kase bo ne ye de asi ya me ya do amre pem mo wofa mo be sa te yenka yakra mo